Memo kwa benne do Adom TV bedroom health tips eso na wotu foforo mu kra ni Awurade aye adoma ma beto yen ya yeda na se na wotu mu nso ye ba bedi nkomo afa sickle cell ho timesro me dofo papa bi yiwasum maye 5 minutes ye nche sebe ya obenya ho akọ onyuma ahodo so fasedama endpoint homeopathic clinic yare nko ade a yenko endpoint ho yare bi e hawo ofre doctor Obejo so the number on screen now ase no 0244867068 0244867068 miaminu ba papa bi ye na dwuma e wo police hospital na wotwe mu otinu ho asi ho so ne ye bedi nkomo afa sickle cell ho ye chief inspector Jimaima amoasi benyi wa ha oba pa me mu akwaba na bibi aboko de yame Adom yeda se na wotwe mu oso na ebedi nkomo afa sickle cell ho yenhwe enei ye ka sickle cell a condition be ya ye ka sickle cell ye mojemu yare mojemu yare a yenye fi awofo ho na mojemu yare no bibi wo ma eye red blood cell na red blood cell ni mu no bibi wo ma esa ye hemoglobin eno obi ade ye to say donuts aha soft smooth into no edru baby a pipes no na amoa no but the over sickle cell no dey na enye soft enye smooth I say donut a yakaso into half into no sa no enye edin into say edru baby a pipes no into me nko se de eko na the hemoglobin no so ye ne say ye home a eje mframa no na e de akọ na ma akọ ani nyina but obi o sickle cell no ono ne de no ahoden na ebeje mframa na esua inti problem na ne say ne red blood cell no half na intimi nje mframa bebre na moja no nso ntimi nkose de esese ekọ no to bi o sickle cell ni problem no nti enye dompemu yare moja mu yare okay you na o se yenye free ya wo okay how yenye free wo mo se nti no esese nieme bi se de ye wo akwala ofa na wofo su no saa na no so nti se bia owofo no ba ko ye AS na se ba ko so ye AS a akwala no befa bia ofa S ni free papa no na ofa S no so free maame no ho a na kire se wakoye SS sickle cell ba se owofo no ba ko ye AS na se ba ko so ye AC a akwala no befa S na free ba ko no afa C na free ba ko na wakoye AC eno so ye form of sickle cell nti se unimu sickle cell status a na kire se eno no obehu de obe ware no yo nti we de enye bibia enye aduro tuo bia ye awofo no ba ne bema no ene nkra no fa edifi ho na no so just wanhu nansa nhu esa se nhu a na obehu de obe ware no asa o partner obe ware no nti se wo ye AS a esa the best partner obe ware na enye AA and now ye AC esa o partner no oye AA na no sa no mo wo a mo nkwara ni bie ni ho benya sickle cell ebia mo benya the owo trait no aha but enye obi a owo sickle cell okay ene yemfa hu si he wo Nyankopon ya adoma ebeto so medase enti na wotwe mu nyina nkomo ene no sickle cell wante hwe kra ne de yenye free awofo no mo ho ebia ma me ye AS papa ye SC akra no betumi afa S baako from ne maame akofa C from ne papa no aye SC eno so ye sickle cell no ebia nti enye bonsam yare bia ade a yenye free awusuo num ene awofo no nchen wotena kan ye hone na wotwe mu nyina ye bedidi san komo no ti se wote ho na wonye wode a na nkomodie ne koso no na mo hunu de nti wo se ntem so okona okocheke wode fasedama endpoint homeopathic clinic so we are nko ade a ye nko ho mema no kocheke prostate ne maye ehwese bibia kama infections nso oba na be ma ye nko endpoint ho no mo aye number 0244867068 Ochana kwa hoden ewo ho asabre ya 5 minutes yenche afia amankwa tamaklo ebesa to aso yeda se yensa mo akwa ba bi mra Adom TV bedwam dwumadie yi eso na wiki mo sade ya hyase no sickle cell na ye bon ho dawro Thomas eso hunu wodie Richmond eso hunu wodie Kobe eso hunu wodie eso bia hunu de tu shia wo girl na waka de me AA
me AS me AC oka ne de na mfa no mogyae mpe kasa tintin bia nyesa nkura na ade problem ebeto wonso nti wo chena sabre ya 5 minutes na wasa aka ye ho adaroma na ya toso na ya di sa nkomo no si enyina ye hunu ye status a ye nya sickle cell bia wo mayimu ye sremo ni die mu na ho nsam no doso dodo so wo bia ho ne ma doso sa crisis no ti ye sremo umientie sa nkomo we ne ye hye no nso ya wo dada nso ye ma no ye ncheke wo mo de hunu ma no so de na wo so boto wo madwin omu nyini nyina na do ma no ye ne saa aso man ebe yi sickle cell every ha